a ɔno deɛ ɔse ɔde asi n'ani so sɛ mmaa akwaseabuo paa deɛ ɔyɛ adeɛ. Ɔyɛ Alhaji o. Ae Alhaji, ɔ ɔware wo a na wagya wabu wo kwasea ɔnhwɛ wo yie. Ae ɔyɛ wo wagadere saa na ɛ awareɛ no fono wo a na wagyae na wasan akɔware biom saa mmiɛnsa so no. Nea ɔtɔ so mmiɛnsa no na kyerɛ sɛ ɔno nso treatment no a ɛyɛ first and seconds foɔ no ɛnna mu no ɔno nso abɛdi line no so na ɛmu ɔden. Na ɔno deɛ ɔka ne nsɛm no a na kyerɛ sɛ wɔnyem a na sɛ ɔkɔbisa sika a ntenɛntɛ yi a nɛɛsefoɔ de wɔn nsa miamia apemfoɔ yi ayaase ne yɛhwɛ sɛ akwadaa yi da he ne yɛama waduru a mogya so ate HP ne yɛyɛ ne bii nyinaa Alhaji yi ɔpɛ sika ɔkɔ bi Alhaji sɛ memma wo saa hwɛ yi nyinaa ɛnkɔ so na ɔkɔgye sika no nso a na Alhaji abo no Na ɔtwe ɔpemfo nan na ɔde asensɛn soro, na akosua dɔ mpo si na ɔhwɛ, kyerɛ sɛ sista no reka ne nsɛm a ano yɛ den. Na ama abedi ante n'asoɛe ne sɛ Alhaji sɛ ɔkɔwale ɛyɛ fourth wife abɛka no na ɔse da me ɛhe ne he na ɛhwɛ pa bɛn na wode hwɛ me na Muslims foɔ no nso ansa na wɔbɛware no ɛwɔ sɛ ɛyerefoɔ no Sɛ wɔyɛ mmienu a, ɛwɔ sɛ mmienu no te aseɛ ansa mmiɛnsa abɛka ho. Anaasɛ baako a, ɛwɔ sɛ ɔte aseɛ ansa baako abɛka ho. Ɛna ɔse, na wo, ɛhwɛ bɛn na wode hwɛ me a wo sɛ wokɔfa bi abɛka ho? Me, saa ayefrɛ yi, awole yi deɛ, me, memma no nyɛ awole. Mɛtu atra mu na madwane akɔ antenaa hɔ na makɔgye mmoa na ayeforɔ no, yɛatu yɛn nan si mu ma awareɛ no ɛmma so bio. Na treatment a ɔde yɛ mma no, ɔno ne pɛn so deɛ, ɔpɛ sɛ ɔstɔpo Alhaji. Yɛnkɔ antenaa soɛeɛ nkɔtie mmra sesia. Me menim na ma stamp mu den nti na ɔsɛ Mohammed Mohammed deɛ sɛ ɔtumi ware tɛn ɔsɛ yɛn stamp mu. Ɔbɛtumi aware ba yɛware fɔ ba ɔma ɔnware mmɛto mmaa no wɔ hɔ ɔnware mmɛto mmaa no wɔ ne fie ogyaa wei ano aware ogyaa wei ano aware metɔ so mmiɛnsa. Mente aseɛ. Metɔ so mmiɛnsa a waware ɔsan bɛware nea ɛtɔ so four yɛn nyinaa. Sɛ kemu deɛ Dodoɔ bi a ɔpɛ bia ɔtumi ware. Nti dɛn nti na waba sɛ Mohammed ware kyena wo se da yɛn nsa mpo mu. Mepakyɛw me ne ne hyɛ aseɛ Bɛn kasa mu ɛ? Me ne ne hyɛ aseɛ bɛyɛ 2018 me se meekɔ school ɔse ɔde me bɛkɔ school me se mempɛ no ɔkɔhu m'abusuafoɔ ɛpa wɔn kyɛw de dwanto apa wɔn kyɛw sɛ ɔde me bɛkɔ school nti no ɔbɛware me na ɔde makɔ school nti me peneeɛ ɛwaree no. Ɛwɔ mu a na nyinsɛn bɛbaeɛ yɛwoo yɛ first one first born ɔse ɔyɛ adwuma ɔnya sika nti no ɔntumi mfa me ntoa school no so second one baeɛ ɔse menkɔyi nyinsɛn no na ɔnyɛɛ ready sɛ ɔnyɛɛ ready sɛ ɔne me ɔnyɛɛ ready sɛ ɔnyɛ ɔnyɛɛ ready ɔnyɛɛ ready sɛ ɔpɛ ba biara. Mebisa no sika sɛ me nfa nkɔ antenatal ɔse ɔnni sika nti me nkɔkɔ yi nyinsɛn no nti maa ɛhɔ deɛ mankɔ ɛwɔ mu a ɔma me sika nkɔ antenatal me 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 kra no sɛ me me kɔ antenatal mena me kɔ bisa no sika ɔbɛhwe me ɔbɔ masum na wapagya me ɔpemfoɔ na wapagya me nan akɔ soro. Ei. Nyɛ easy ma ɛwɔ mu a na me kɔɔ hospital sɛ me. Pagya wo nan na hwɛ wiem na wafu yi bɔ so. Mepakyɛ ae. Ama me ba no koraa wanya mark koraa wɔ ne hanom. Ɛwɔ ne kɔ ho woo no no. Mpakyɛ ae nti me kɔ wo wɔ hospital si yɛyɛ me si yɛ hospital hɔ a na ɔpamo me sɛ ma me nsi ne fie hɔ bio me kɔɔ fie three weeks na ɔse ɔmpɛ me nti me bɛ sesa me nneɛma mfiri me bɛ sesa me nneɛma mfiri ne dan mu hɔnom na ɔba abɛware ma ɛno deɛ mantie mankɔ sesa nneɛma da bia na ɔfrɛ me adidi atɛm ɔdidi m'abusuafoɔ nyinaa atɛm. Ne nyinaa mante. Tie o, ɔyɛ kramoni otumi ware, dɛn nti na wo se yɛn stamp Mohammed ayeforo no mu? Wabu me kwasea ma, wabu me Na sɛ kwasea. wokɔ kramu na onim sɛ dodoɔ bi a ɔpɛ biara. Ɛɛ, ɔgyae mmaa no, obu mmaa kwasea na Sɛ ɔgyae. ɔnware wo nka ho. Nhu. Ka wo pɛ sɛ wotena hɔ na asɛdeɛ a ɛwɔ sɛ ɔyɛ ma ɔyɛ ma wo ansa na waware obi na mmom ɔmpam wo nkɔfa ɔbaa ɛma nti da bɛn na ɔware? Ɔware Sunday yi ara. Nti yɛntia mu. Ei Nkramu ayeforo a yɛbɛtia mu. Mohammed wo yere wɔ ha o ɔse wɔmma kwan ma Kwasiada ayeforɔ ne mma so. Hello. Ed. Yes. Wo yere se ɔmma kwan mma Kwasiada wonyɛ ayeforɔ foforɔ. Ah, eh, Wotumi bɔ no bɔ n'asom atiatia na wapagya ɔbaa pemfoɔ no na ahwɛ wiem. Hello. Mente wo nka Mohammed. Yes, me m'asɛm no nyinaa ne sɛ, hello. Sɛ. Asɛm no baayɛ no, wɔde me kɔɔ dormitory. Me kɔɔ dormitory no. Ɛna meka. Dormitory yɛ de adeɛ. Baabi a ayɛ MTTU hɔ. Baabi a MTTU wɔ no. Ah, baabi a MTTU wɔ no. Ɛne ɛfrɛ wɔn sɛn? Ɛna. Dormitory. Ɛna wɔde me kɔɔ hɔ. Frɛ wɔn sɛn? MTTU, MTTU. Ɛfa he na ɔde kɔɔ wɔ MTTU hɔ no? Ɛwɔ ayi nkokɔ nkokɔ MTTU. Ɛna sɛ hɔ yɛ dormitory. Ɛɛ ayi. Yoo, dormitory toa so. Nti wode me kɔɔ hɔ no, ɛna ɔka kyerɛ me sɛ first no na mema nkwara no chop money a week 100 cedis. Ɛna wɔde me kɔɔ hɔ, nti wɔde me kɔɔ no meka kyerɛ no sɛ baabi a wɔde me aba no sɛ wosi me han dan ma wo fine ba ɛɛ eh, man challenge. Ɛna meka kyerɛ maame so yoo mate, wosi dan no yɛ 70 Ghana 70 Ghana no ne mesi yoo mate. Ɛna ɔmekɔpɛ dan wosi wo mpɛɛ no na masa kɔpɛ foforɔ wosi wo mpɛɛ no wosi baabi a wopɛ no ara na wopɛ sɛ wontena. Ɛna mesi yom ate no mede sika no kɔmaa maame no. Maame no a wode asɛm no kɔmaa no no ɛna ɔgye sika na ɔde maa wo. Ɔgye sika na ɔde maa wo na wose wobɛgye 20 million ayi 60 million. Na mese menyɛ 60 million ma wo, mɛnyɛ 20 million ma wo. 20 million na manya ma wo. Wopu sika no ma maame no sɛ wompɛ sika no. Wo chop money a ɛyɛ sɛ nkwadaa no bosom a wɔduru yɛ no ɛyɛ 3 million. Wofa pu sika hyɛ maame no a wodi maame no to blacklist. Wodi maame no to blacklist. Nka sɛ sika no wotua ma no sɛ ɔnyɛ ndɛn? Ɔnye no ɔnkɔ. Deɛn? Sika no a wokɔtua wɔ dormitory hɔ no wode ma no sɛ ɔnyɛ ndɛn? Wɔsi me han dan ma no, sɛ mesi me dan deɛ me han dan ma no. Wagyaa no. Na sɛ Kramo deɛ woware foforɔ a, ɔte hɔ na woapata no na ɔbaa foforɔ aba? Dabi o, bra, wɔsi me ho kankan, bɛrima kwasia, bɛrima tiifoɔ, me maame kyɛ. Wɔsi me maame kyɛ. Me me ɔbaa na wɔte wɔ ne ne kasa no. Ɔboa ma ɔboa. Wɔte ne maame Ɔtwa kyɛ. ntorɔ saa na ɔde yɛ mmaa. Saa na ɔde yɛ mmaa. Ɔtwa ntorɔ Mohammed me sɛ ɔboa. Atɛm. Mepakyɛw daabi maa mandi n'atɛm deɛ ɔboa. Mewɔ Dwuma adanseɛ, a ɔde di mmaa wɔ nkɔkɔɔ mewɔ no. adanseɛ, mewɔ adanseɛ wɔ hɔ. Ɔboa. Mewɔ adanseɛ, mewɔ adanseɛ wɔ hɔ. Abɛ nipa fɔ. Mewɔ adanseɛ wɔ hɔ. Mohammed. Me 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 maame kyɛ akɛkyɛ me se. Ɔboa o ɔboa me se ɔboa. Wɔse wɔse ɔbɛku ne ho aku ne ba wɔse ɔbɛku ne ho aku ne ba. Alhajifoɔ ɛɛ sɛ mo ɛɛ pepɛ alhajifoɔ deɛ mo gye mo ani o ɛmma sɛ mo san pɔn wɔn mo wonim sɛ ɛyɛ selfish interest pepefoɔ awaleɛ ne nyinaa ɛyɛ very selfish interest wɔn nyɛ mmaa no yie na wɔn akɔfa foforɔ yɛn a yɛn yɛ ne yie na wakɔfa saa ayɛ sɛ ɛyi no Yɛyɛ wo nɛ woyɛ dada ne akɔfa foforɔ, woyɛ dada ne aburo sukuu tɛ hwɛ papa bi anim. Nso seesei Alhajifoɔ no ebinom ani ate paa, ebi ani da hɔ kama. Hwɛ me koraa me ne ebi te a ɔno nɛ ne yere sɔ no baako pɛ na ɔtale ho saa. Seesei a wiase ayɛ den. Ɛɛ da no me ne Alhaji bi tena hɔ ɔse ɔne yere ho mmiɛnsa ɔno ankasa wɔbrɛ ankasa ankasa. Mesrɛ wo momma yɛngyae na ɛɛ baabiara ne ha tokuro yi ɛyɛ tokuro baako pɛ wo wura mu a wobɛdu magazine ama woakɔfa wo nneɛma aba. Akua Ntwiwa na mede nsɛm bɛdom mo na ɛmu ɔden. Makra wo.